Okay, FM. 101.7. Na sene ade achie bia eya ye pa adusua ye koye ne mu no ene message amede ma wo life flows in seasons and times. Life flows in seasons and times. Eno ene message amede ma wo ewo ade achie bia edwumade so. Life flows in seasons and times. Na owure bitna se a owura no wo sha brabo ase no na enema koye ma no kama. Nyame eye nadom ema sika ba ne nsem. Na sika eba ne nsem no ene abrabo no de onadwe so obebo bi pa efse sika ba se tam ena sika nso me director ne kan sem bi wo se wonnim de edi sika ya sika no ebe kire wo se ne sesa wo bo wo bra se wo ankasa sika no wonnim ne opese wo ya sika no mom ne be control wo because there is power e wo manim tumi bi e wo sikam etina nwumtidi bi kai se sika ye moja enti se woye obi a woni aniswade hu na kese akese a se sika ne ba wan hwa niam a wo de beye no da to be nu hu na sa brantie yi sika ba ne nsem ene wo ye ne wo pe ene luxurious lifestyle wo ye ne sese wo ye wo kɔ na wo ba wo tepenten kwa emai wo fa bi ene show boy baby obedru bia na obi atenenka wo be ton sam obi awe obe toprekonam na obi awe bi ene onya dru ha boys mu na mo ha o munji bi na mo nwe na wo mo ahwe bia na ono de agya wode ne bre enam musa ni business so na ekosoro na sika eba ne nsem na de anigye bi eba enti emre bi na abansesa bi baaye eti abansesa baaye no mo hwe ne nkrata na mo hu sese na ne lifestyle ne luxurious lifestyle wo tu kwan no wo kɔ no wo ba ne ade ne nyina no se wo ntua tax wo ntua to enti wo mo hwe ne nkrata mu na sese ye bɔ ne kane sade interest ka ho na sika na sese wo tua no na sika na no ohia se ema ni investment na waye no efa ena de etoso biemu nso ema na bosie bi a wakwakwagege no na banks na dan no ama na tua no na no nso no wontimi ntua eti ekɔwi ase ne banks ne buy na omo fa na japade ye kɔ ne fie a e won kran ne afa ne fie watakrade ne afa ne fie wokomase ne afa afa ekɔwi ase na abrantie yi na woda fomi kapre wobi a wogina soro pa na afa de wono ne da fom ya waye mrei me catch us me title your life flows in seasons and times na ebansa na wote hona ne baketua bi kɔ ne nkyɛn no se daddy me kan se bra ne yesua no na de ye pa bia na wo de maye na abrabo kɔye ma na eba ne sei ɛna eniema mu ato apia eba ne sei na asese de woni hwe me bakora na me busa school fees kura wo se me nkyɛn wo kɔ busa wadanfo bi wo kɔ nso wo namfofo yi wo mo mmoa wo ɛna wo ka se me ba tena se na me kan se mbi nkyerɛw na me pese wo hunu se ebra me si so no niam bebre wo na menim se sika bekoso aba me nsem eti na mani gye me ho pa enti investment ahodo a me ye ma fama na mo ensisi ye na ebre bi abansesa bi bai ema madwuma no ehye fom ema me beye mobo enti se wo papa na wo hu me se na ma ye se tam sika wo ho ade wo pebia na me da ma wo no se ebi ne ho saa gye se ye na nkakra na mama de sua ba kwa me pesa me de boa wo ne se ebra mi di ye ni nipa bi wo ho ana wo ba me nkyɛn moa manfi wo mo ɛna me ankasa no maanwene ankonkan anya madwen sɛ ebi a enne ɛna sika ba me sɛ bia no wo kyena me nya ne saa eti ma me fa bi nsie mahu sɛ life flows in seasons and times na minim sɛ ya na niema bɛkɔ saa ma me eniema bɛyɛ dedede saa ma me enti maanwene ankonkan enti me ba efutu a me de ma wo no sɛ daakye sɛ wo hye adwuma se a say 200 Ghana cedis mpo ena wunya eya ahye se wodi bi besie efi se wonnim de eda wonim wonnim ne e twen wo ena wonnim ne e besie my mistakes bebre e wo me life mu na me mpesa sa mistake ne wonsu obeye bie afi ne ba ne to wo bo nani na wo su wo se daddy se waka me nso me de beye adwuma enti enam so ma ne ba no nso si so a wo bobra no akoda ne hyase fa ne papa afutuo na wode ema no no emebedru mre na akoda ne drum pempenso bi a wotimi beye ne papa emmoa na nasam a wo kan ya emu do no enenne ye nyina ebesua bibia firi mu se life flows in seasons and times Ecclesiastes eka bibi wo se bibia wo ne bre sa wo bobra na wo amfa sa adwene no anhye wotirima wo ye wo niam basabasa sa wo bobra na wonim se abrabo no so ho obi say time changes ebre sesa ebre dane enti se wo amfa sa de na anhye wotirimu a wo de niam di agro ema wo bo wo bra basa ye wo sese de niam mu odene no sa na beye ye nhye Lanxia 2020 COVID-19 bae obi wo ho ne ama ne krata se ye na di won kofie
ebi mo ha no omo de wo salary ni kura kwa kwaji loan ama sika no kura na ye di gya wo kwan na bank ne san tin ni nyina eti kona wo kofie woni kapre woni dama adentia na ye ne se adwuma ne be wo hoda na ye ne se da bia ketua ne beba eti ama na dwunim se memfa ketua bi ento me nua ba ma wotie me. Life flows in seasons and times. And the ketua bi a wo benya bia menka se o sika ne nsome na akosia sika no kura ye se sika no se 1000 Ghana cedis so ho a sana 900 Ghana cedis so wo eti adenti na say 1000 Ghana cedis ya won fa 100 bi ento every says ade na 1000 a enso 900 a enso 800 a enso dada eti adenti na won fa 100 bi anase 200 bi ento baby fa bibi to baby na de aka no live on it de aka no eno na ase de aka ni ti every say yemfa ne say o salary 1000 Ghana cedis na say 1000 Ghana cedis na ye de ma wo no wo di 200 Ghana cedis esie na wo kase bia de aka no 800 Ghana cedis enu mu na me de beye me bibia me de bebo me bra enu mu na me de betua me tight anasa wo je tight dia enu mu na me de beye ma dia eno so na wo be hwe dia bobra efise nka wo salary ni ye 800 nka wo be survive sa na mpesa wo tiase nka wo salary no nka ye 800 nka wo be survive ena hwe wachi ebra wo hwe adwuma asen sa wo salary ne bia na nya 1000 Ghana cedis meboa sa ba no wuwi sa wangu sa bra na salary no 1000 Ghana cedis me pa cho wuwi wangu sa bra na 500 Ghana cedis no wuwi wangu 5 emre bia na 300 Ghana cedis no wuwi sa wangu me hwe adwuma asen ne etua me ka 50 Ghana cedis sa bra ne mangu me move from Otek FM eba Hello FM sa bra na me salary 350 Ghana cedis mangu it is a mitimi survive 350 Ghana cedis dia and yes me salary 500 Ghana cedis a mitimi di BSC a survival sa point na me make sika no ye ma million Ghana cedis enso da if said the more we sika eba no the more na expenses ekosoro sa wan nya wadwen sa wo be practical wo anya wadwen sa wan ma wadwen point sinkete sa wo di bi beto a wontimi fa bi nto da sa ye ma 2000 Ghana cedis ye ma 10000 Ghana cedis ye ma 15000 Ghana still wontimi save bi if say kete no wantimi ansevu akese enso wontimi nsevu saketwa no wantimi afa kakra nto ne kakraka no o mes makati yakosoro ekosoro watimi ayede he wachi kakra o shanse na otonton meko no ana sabre na unya 20 cedis wontimi sie bi na unya 50 cedis wontimi sie bi enti life flows in seasons and times ye bobra na yenwene nkonkan obisia akosua ewiase kra ye gide emewu miwu na obi aba bedi misika mepa cho sa wo abusua wo ho sa wo ma wo ho eti said ye nkrofo wugya wo mo magapade no nso betimi ewu agya wo ma bank account akakra wo mu na nkoda no nso nkosresre ama wo mo adi eti manya pesa minkumnya manwene wo nko an wo ho so ati ase dwene konkan dwene ekonkan efi say life flows in seasons and times said ye enesity no enema nye saa abrabo no bibia de ne betimi atene bibia timisi ye wo enema ye anticipate ye hwe ni mu na si ene ye wade bi won so wo hwe ni mu na esi nanso na mse wonnim ye wo predictable and unpredictable circumstances inti na wonnim de da wonim nti ho behia se wode wanamo ebesisi na de twato obi se o Kristo akosia me ye kristoni bibi boni bi anto me maame de wo ka no papa eni bible mu e say Yesu Kristo na wodi na chi nkra wo kan say in this life you will have troubles but cheer up because you have overcome the world wasi abrabo ebu be huna mane wo bedi amia sa na Yesu Kristo ne ka kire wo eti o ka say he nyame because me ye Christian a wo boa bible no wonsua enti anka wosua ka be hunu say Job no ye tire ni nanso so wo bo fom eti memfa no yi wo ho ano na e plan wo dachi if you say as I said life flows in seasons and times we any asamo ye di ehye ye hu kran e wo ene ade achie bi adwumadie so e wo okay 101.7 FM so a eno nso e na ye nyina ye famu na ye de abobra. Okay FM 101.7